Wonim adeɛ a ɛyɛ me fɛ wɔ ɔbaa ho? Wobɛn ho anaa wombɛn Ɔbaa ho? no. Question a mbusa me nkasa kyerɛ me o. Dabi nya Me se aboterɛ. wo ne ɔbaa hyia a Nyaboterɛ. wommɛn Dabi, tie deɛ meka no. Mentie Me, o, mentie. ɔbaa, Wobɛn ho anaa wo wombɛn nan ho? na ɛsi fam no. Ah, wo nan tu. Exactly. That is me me fetish no. Dabi o tie, tie, Obiara ne Mickey, ne fetish. exams ni Let me ɛyɛ. explain Tie o, to you. me mu tie question no. Ma musa wo question no sɛ, ma musa wo question no sɛ, deɛ na hunu ɔbaa ho a, ɛyɛ ɔfa anaasɛ w'ani gye ne ho. Me se, me se, deɛ na nofoɔ ɛyɛ ma mmarima nti wo deɛ na nofoɔ yɛ ma wo. Nufoɔ nyɛ hwee ma me. Nti wonya ɔbaa na wokɔ wokɔ ɔbaa ho a wonkɔ ne no. Deɛ me me hu a, ɛsɛne me Ɛyɛ ɔ. yɛda ase. Ɛyɛ anantuo no. Ɛnea ɛnea wohwere nneɛma. Saa. Wohwere nneɛma. Ɛɛ. Papa. Ɔboa. Deɛ. Ɔboa. Answer question answer. Papa. Ɔse ɔwɔ fetish. Me fetish yɛ dimples. Sɛ wohu sɛ ɔbaa sere na n'afono mu no. Nyabotrɛ na fi sɛ ɔwie onwie. Dimples ni yɛ ɔtu. Wei ɛma m'ani gye. There are dimples dimples ni bi wɔ maa. Otu akyi hɔ. Otu akyi Kills me hɔ. off. Wɔn wawu. N'anofoɔ so ɛ. Sisi a nea ebisa wo no sɛ wo as a married man wo yere nofoɔ deɛ na ɛyɛ ma wo? Oh, everything. Bibia. Na nsɛm a ɔne akomea ka me ne no ne akomea. Yɛdi no fɔ nkɔmmɔ 3 days mba o. Ɛna ogyina. Sɛ ɔyɛ kotomponi. Nti papa nofoɔ deɛ wopɛ paa. Kontomponi afɛre hene. Oh, so, so.